Way ene ensem awodoa adesimama yensem kyerefo ama yensa aka simane pol be se aduasa entemo yede eba besumo sanse ya sori ya agudie ma konfo no sa betrase na eye wiase nyina borbo akansi a ekoso no omo de commentary no e de aba betoa so yen aboafo eye Bempoma Plaza Hotel P Plaza Hotel ni twantiawa e de frɛ no ye danase amu se na daroma ono so edom aboaye ne na afa Jubilee Hospital aya ayalsa bia mapa nei wodi wani echem ewo hono ma ayalsa tumi no nyakopa daroma ekura wone mo Alhaji Hankuri Enterprise amenka jo se bro nyan obemu wadi atede esanse provisions no wadedo na aba watete so enioma edibedi bro nyan nyina no ebi ayakrado wona kache Ochiman Development Association say yanka yehumom na ye nyina ye mpimpunto ma Ochiman fa ne ntoma pa enso enfa enfra Ahenkan 3.3 FM kasabdie ni kasabdie tatata shimama amansa dia tumo ufri ase ne ye didwa ebeboa wie pa na unim se afi no ehia bia Ahenkan FM ye wodwumadie sonko waso a ye de eba eboa temamufo edi anika ne nkabom ede eba afi nso ya hise dwumadie ahodo de agu apono so a mebo nkyeremu ebra ese na efatamu adeshima manwumere wudi achi ewo Abel Fontentan so Facebook live Ahenkan 93.3 FM YouTube Ahenkan 93.3 FM afi Ahenkan FM online.com so betimi ade achi etie ne ade afawon me betimi enso aboa wie pa wokinkanfo me adwen pa hene Kofi Mensa adwene papa na papa endi wanimu kan afi jiwasum na emawre visa information centers baburu be se aduonum na wonum eto Kasiebo no enso apetien ensam no emu nkyeremu ene didi suyi yesa ensam no ase ede amamane ede mo ekọ emrahye badwafie ene wonum kodi ano baba ye toato adwene epe oman no enkanko ene ne mpuntuo na wabra wonum edi ano baba ye na no ena emrahye badwane ono ene giramde ma de hyomo sagnarigu abato empesua eso yonmanyamfo Hassan Bashiru Hassan Fuseni ye 20 friend say ABA Fuseni wano na ejina simpie ni apaswa na ni afeche ne ho de nsema wodo edi etudwa opanyine kyeremu se pempe amene o ekasai se ukọ dwaso ana ukọ miaye tonto nnuane na ukọ so ukọ akoto dokono kenkai bi no ukọ akoto bia otimu say yes sadia ne bo no asibi akọ nanim no odwene ho a wonte ase na so wabra MPP abanyi wonom ebo ento asere Ghana fo emfa tumi no emma wonom afimpi no ani du ensiam no omo ka kire Ghana fo ese kenke no asisi ane yeto no ewo saabia ni mo no ne bo dindodo saabia no kra no na kenke ba ko no yede je 1 cedi na enne ya mene wo kasai opanyini kyeremu se okọ so koto kenka ene nam 3 cedis ede ekura kyese ne bo no ekona nim pa wase enchinam nyakopo adaroma epono wo cheche no wanyi Ghana mu odibi ato Ghana yabobo ano ekwanka primantem ni fifiri mantem down nim se tedwa yeyi nam enso wo ma ni se yeyi nanso ene kwa so koto fish bi ne boa enya de ketuansum nam ne boa ye den papa etiri nyina keka ho ana odi si ani a utimu say yes ampa wo man no emu aye de timamfo wonom ebre no lisa timamfo so ebre dia na bibia dia da se pefe se MPP abaya na nado dan kwa kufadu tuani mu Dr. Alhaji Mahmoud Bombi abo na chidom no nukro ya woko super economic management team na wasan so bo captain handband no esa wo onimu na we nyina no ese Ghana fo kire ade a wo so wonom mpanyfo we ena ode so bo no ebo wonom wo che so omadi Ghana fo hwammo pa omade Ghana fo akwose haw ene amaniemu a chese enya de ketoa wo to ne nkasa ye eso no kire mu se eyem na sebadwafo mako aduokono 90 majority MPs no a womo eka MPP amanyoko no eho no a wonom soligira waka emle bi say yenka be yankosofo sikasam tutua eso yempam no yemonu konsefri aso ye wonem no waka kire wonem so omo nsori waka no omo nsi nkente omo ye mema na omo num adura enwono sanse ba ma na num adura enwono na omo nya so omo ye omo kokwasa no ase papa ne pese ye boa ne pam no ase pese be pam no esanse eye omo amanyosam enti no enti ochem se omunya manyosam nto nchen na opanyin no yen nyina ya nhwane ya muase ommo oman na yen ka ne tuja ne yen nyini firi eya aso ye ho se de be Ghana betimi afa ne ntoma pa enso ede afira
I bought before this house. At that time, a ball of KK. Mr. Speaker, this ball of KK, even though it has even suffered some koshoko, but was 2 Ghana cedis. Mr. Speaker, today is 4 Ghana. Mr. Speaker, this fish, which I bought the same size last year, was 6 cedis. Mr. Speaker, this one is 12 Ghana cedis. It is abundantly clear that through the crass incompetence of this government, especially the economic management team and the Minister for Finance, this economy has been run into a ditch. And no wonder I am making a clarion call again to the group of 98, our colleagues on the other side, who have gotten up to ensure that the Finance Minister is shown the door for his disastrous performance. They should rise up and do the needful. Adishimama, wey ayem na sebe jeno jemu di ma adishomo eye sagnarigu abato empesua eso onimanyamfo Ahenkan Bashiru Ahenkan Fuseni yetwantu afrani se ABA Fuseni na ene woko no na ni kenke ni hye ne bagin enti ogusu a wakasa na na oyi kenke no ana se Mr. Speaker, this is the kenke I'm talking about. This kenke na we kenke ni pa ni mobro ya muani se yakofi anya na se ni maja didie pa na first me ha mani twan kontomo na nkede se me kontomo abako na je se ha dwere pa na oye no se ayi ni face no so de ka ho enya na ba no be se odi dwa ho no mo ade aminim oyi kire aye speaker se speaker so hu ade ri wo no ma odwere ho a wonte ase na wan fans wa owie no ade to so biam chem se yes sim card re-registration adaya yes sim card na ye de hado migina bonte na America say want to say no yansan kwani enko linke enfama ye Ghana card o se yo eno de ya sempa ewiaso obi anu so ochirifo asempa kodo enti ye nyina ye bie kwam wo se wom se dom ketua no ene wonom eso bonkum ni nifa yase kwam mpene bia na so abane fo so ya na ode baaye abane di aba wi a ehun kontabu a wo se koso no abane mu hon konta no mo ehwe anim se eye oman na koma bosika ne ntoto ni jubadie no wa bra eye abane ba beda na gimite 2023 budget no bia ho nsankaye ode beka ho di aba wo baaye so wa mabubu hon konta fa ntra wo mo nanso so wono mu dom ketua no hwehwemu ama na da adi kire mu se abana timi awisu Ghana sika na 10.7 million Ghana cedis ana abana timi awisu a wode enso so de etwetwankrofo simu ene ade enti se sika na abana awisu no ode yedai womra no mebu hu enkonta. Without that, Mr. Speaker, the communication sector is one of the sectors that is like a cash cow for this country. It's a very crucial one that more of a lot of stakeholder consultations in the taking and implementation. Mr. Speaker, it is not for nothing that they say that no matter how they can go down a baobab tree. Mr. Speaker, without any idea of that, if you look at today, one of the most important programs that are ongoing, which has found no expression, it has been conspicuously missing the mention of the budget. It's the ongoing SIM registration exercise, which my colleague Honorable Silva Tete talked about. But he chose to walk the truth on his head. Mr. Speaker, as we speak now, an estimated 10.7 million SIM cards stand deactivated on the threat of being deactivated. Na just we no what say SIM card ni mom no dodo ya twetwamu no ho konta ana na wo buo na mom sika ne pote na what senka ebia asoa ni wisu no eno de wanka ho asem wanfa ho asem ama na mom o kire mu se SIM card ni sam no kasai amanfo SIM card makoma ko 10.7 million eni ya temu Ghana ha eni ya zanya amanfo ahwere ni oma asem eno am mame ofre me osiko fi media no me yakwa enko nam se waso oden yetufu a wuntie so antie so ne ngomati ko ponti no ano ne yatwam wei ayam na sebe dwane odram de ma de shomo sagnarigu abato empesua eso onimonyafo Ahenkan Bashiru Ahenkan Fuseni ABA Fuseni ene twantiawa ede efra na de shimama wate eye nenka enso eno no na mayanku yanim yeda so anso gyiramu wa mrasebe dwafie ono ma yenko babia yegyina ho se one omukọ kansem pa tie so ya adwese betie nsem ni nyina de abesum ye natiefo na ewonu ma na ehusem na sebe dwane ogyem de ma eye afutu abato mpesua so wonu kro ya so eye deputy majority leader onimanyamfo Alexander Fenyomakins wasori jana na mo so se ono so wonsem bia wacheche ndoso pue oba be gyem de akyerem na sebe dwafo no ene ase wonko yetie no ana wo kyerem se ewom se Ghana sisiam no kasai ya wo kyere ye obia wo kyere no aka obia botom bombu na si hono mo
na dia ha dwen ba ko no pa ne se sabre no e wose ye nyina ye hwe ne ye pa ko ye befa so a ye betimi asi ohaw na abagana fo no anasa abagana ye so no ye betimi asi ano ekwan na so yanomfo bi akotoke wankona ena omototo ayampia saa ayampia omototo no so omo hyeda mfa sabio animdie bia na adwenkyere bia mfa mma betimi aboa amoma no etimi atu empon na okyere mu se Ghana ohaw ye da so mu nyina no ade ba ko wose ye bo aban na ba so ne nie ne nioma wodo de ba ya eboa Ghana fo nyina no wada so akuram ye fense social intervention no watese abanda so akuram a wasi nkenten so bebo ho eba ne fie setasi se na nia bre ni se wa wunim na be wagye so do nsa beka so okotwam wone pa de ya dede eti eno so ye nioma bia wose ebo aban na ba so se aban na twa sa nioma we nyina no oguso ode nani enso edi eye akire na woto so bia no ochem se wo de mu MPP fonim se omune eye NDC amanyoko no wa kansie bi eye amanyo sema kansie pa sanse omumi enu no mudi adane we ya atane atake hinka we bedi kakra no adane de ama we na we bedi kakra eto omudi onim so omunim MPP fo so omunim so omuni NDC fo si akan enti de a NDC fo se no ma bi enkon kan a enu ometwa ba na chimpire enu ometietemu akasa atoto ayampia ade ataretare aban ho na azu so omoye sa ne omani nyina no omudi omunim pa sa NDC fo mo nsada ni asem titru bia nyina so titru bia ade papa bia nu onma se do maye de aboa Ghana ometima agina so ade akato Ghana fo trim se o MPP fo nya hwe enti mo fa tumi ne ma ye MPP fo wo se NDC fo obusa mo NDC fo se mo record pa be pa na maye Ghana fo betimi ade akai mo. Even amidst the current difficulties, Ghana remains committed to implementing social protection programs and safeguarding social expenditures. Government will not renege on its responsibilities to the vulnerable. Mr. Speaker, I concede that we are in a political competition, and the political competition is clear that we have an NDC and an MPP. I have no problem at all our friends in the NDC criticizing the governance we are experiencing now. But Mr. Speaker, the question that must be asked is that what is the track record of these our friends? Ghana adishmama enia uti yei wano eye deputy majority leader eye opanyina wono ana akwam na sebedwafie mu a edom tetete no opanyina bedechire ene no wono onimanyafo Alexander Fenyoma Akenso sanso yamna sebedwe no jebdi made hyiamo eye efutu abato empesua eso na wamanaso wa ana odibi etoa so ebiem ekiremu ese NDC fo momuru amfi wamo se ya de Ghana ehye omonsa eye emfie nwotwe na emfie nwotwe no so wama nhyeda anya ne mapapa bia se de odi kan ye woni kasa ye modi kan no mu no ana omubon man na bro so papa watese omudi ahuyehia agu Ghana fo so ma Ghana fo wo hye wono ma na kyese nya de ketwa ansa no mo MPP fo eba betu eba beji 2 minute dia free wono ensem na omo ba ye no hawo omo NDC fo ni ja to wono no ana omo su gusu omo ye no kakra so metimi so apeni nyina no fo masibre ama omanim adwom na eno amu no mu gusu a kyese bibi free soro hwan abete bayira homamu a ama bayira ntimi amu akese yade ahodo COVID-19 no mo ane Russia Ukraine mo ababe bubu awurawura mu a ama ne aban na ni so ni sinwa tan aso bi a wada asore no ohunhwe enu enti no masabio NDC fo no omfa nya aseresem se MPP aban no ene wa ma no moden MPP aban na ye bi papa oba no moden ohawi nyina mu no ogusu a woto aka nani epa nneom obetimi afa so a obetimi de adane nneom abiem na waso wa hye Ghana fo nyina abose enche Ghana fo behunu MPP fo wonom san no nnwuma na nado dan kwa kufa ni Dr. Bawumia awurade wo san ho nnwuma fe dodo na yade a ede eye ti Ghana fo house enti enche Ghana fo behu san senchenani no. Mr. Speaker, the very gentlemen who are criticizing us today were the very gentlemen who ruled this country 8 years before we took over. Mr. Speaker, we assumed office with an ambition to transform the economy. Mr. Speaker, in 2014, when the world economy was not experiencing any catastrophe, President Mahama told us that times were hard and that he was unable to implement free SHS, he was unable to pay teacher training allowance, he was unable to pay nursing training allowance. In fact, he was very emphatic that he was unable
to provide any relief in electricity tariffs. These were the words of President Mahama to the people of Ghana. What did we say in opposition? We said, should we get the opportunity, we would introduce some reliefs that the Ghanaian people would benefit from. Did we renege on that promise? No. When we came into office, Mr. Speaker, the records would bear me out that in 2017, 2018, this government did not introduce any tax. Engineer sabi abana ye no na opanyina gusu a wo chechem no samuru afim ho a sabi kafra che obonya ye kayo na wo kai mo no se abana ye bi pa wo tua teachers allowance ma wone mo ohu na wo de nyoma wodo de gu akwan so free teachers tua so na kofuo se na wafo mo adwuma anya dikuto abana ye bi wate ntia ya yan no wei ayam na sebedwani de ma de shomo eye F2 constituency eno ewo fifiri mantamu ono esanso deputy majority leader ewo ayamra sebedwafie no nyamfo Alexander Afenyo Markins ena de shimama chese watene nka no nani abre ne ho pa sanse eye opposition fo no omo ye buagu aban ne so ena ono anya ntobase wo chechire semu no na yebekọ yanim mare fi say live ewa abe Fontaine Town so Facebook live eya Ahenkan 93.3 FM na amafo gusu a chese wo enso do amadwenche ne basa a chese nya grosso fa de bra na yebekenkan enso enfama bra ese efatamu na yebekọ nsafu from na mmom no mami ndi dwa kakra emrei Bempoma Plaza Hotel ya da omase sanse B Plaza ewo na eye tituru afahye ya ebei mekire afena hia se no bronya no enya deketwa yeko di bronyo eye Bempoma Plaza Hotel no ahohofo a omba besraw ni nyina no fa ahoho ni nyina koho na wonom kwadwudwu wonom kama womkọ aduane womope eyade se de bema omadi adokodoko de no mepacho de mu ode de mu omre ye de bema omadi fruit no so na wope bia ni nyina no ebi eye krado ewo no mo mepacho bia ye do mbewura so omkwadwudwu womo no dan no mu wura ma nyobi na beka kirew bibi bia wo dan nim so man ka omutiri mu kura omunchi omunka biem ai sanse air condition etua so yi utimu say yes kasamfonyin so ebo no mo ani tekama ohun ye yi mfonyini de ma kama na wo hwe utimi say yes empa na beda so no pana tim massage ni padua no ma wankasa hu sisi hu so kama abambo nsem so de mensuro sanse ebo ho ba pene na modern so de gina na mo so pene emona nimpo na weni say no wudu ani kire mu ewo eye achim odan nkwantanum MTT di kwantempo no eso woni the Church of Pentecost asafo no na edi animhwe ente ya no ahye no so de amame Bempoma Plaza Hotel eno no wadaroma buki ansakra no waba mawre fi se wo pe baabi so de agya unhia mu dwumadi a conference ahodo no nyina no obia ye ho no ma wobetimi akwakwagye kama na de dwumadi me pa cho frɛ 0249 855 396 0249 855 396 and 0243 118 500 0243 118 500 eno eye Bempoma Plaza Hotel B Plaza eno no ene 20 afre no na mayenko yanim afi Jubilee Hospital so church one corner wonom so boa pa ba na pomde ensemo dia ulala what wadi pa sanse ehwonom de ayahwefo no sabio ebani nimdia wonom wo pa nyamso hom so omumu amode aye adwuma ti adwuma ne de omunim nani so wo baabi ena dodo wa bomode ne kopie mu wonom aso eye wo mehwe wo kama ma no matimi akọ eye enkan se obeduru ase ona hu hia se wo se je oto wonom a na wankasa ebia wo pe private room a ni nyina na ye behwe ni aye ne kama de amawo de wo pe na kire ni yenya mawo se de be ya wo so hu betimi atowo eno ene ye ni suade hu na se ye botaye na eba so a bia ye hwehwe moja mu sebi kafra chejanan mu ene dwunso mu ye wo sa bia ni bi wo ewo mfidi a ye betimi de adise adwumade nyina so de amawo amo ye hu ya potia epese gini padua no ede eboso enu achi no yesanso ewo ebiaye honom a honom no ene ye ma enuru ai asabia bu honom a wokọ a ye hwe owie ya ni atwere fa pipa bra ni atwere nru aguso yese kọ ne kọtọ no abontere da bi honom ye nya ne saa ye twere nru ni ma no na wuji nru tiawa sembiala eni honom na enu achi eba no se ebi so a mepa cha oba wa frafuro
efro na wafa no tutumnika ne ko eye Jubilee Hospital na wonum enhwew kosi ebra wo bewo afa ho afa oba wo mema onimde akwankyere a wobetimi enso afa so sɛ de be ya wo pemfo no benya ahoɔden na abɔfra na ɔda yamu no so no wɔn so benya ahoɔden soronko ama nneɔma timi akɔ nkan nyame yɛ adom no ɔsoɛ wasomdue mu na akwa no batiasfo asase so a ɛno so no yɛtimi abɔ mmɔden ama ho nimde ne akwankyere a wobetimi afa so na timi aboa ama abɔfra no onyini no nimpom betimi ayɛ den na sabio da ho ofene beda so akura no na timi aboa na so no ɛyɛ ɔbaatan wo so watimi anya ahoɔden soronko na no matimi akɔnkan enso de ama wo ɛno achi me pacho ye wo theater honom na ye operations ahodoɔ ebia yade na aka wo no gisi ye de ehuma bi wurawura awidie mu ye de mpane bi ɛne ɛyɛ nseka bi keka wo ne nyina no me pacho ye bɛyɛ de ama wo abra won san so nkɔte akyire ɔyaw biara ɛno boa wo ye pa na me pacho opemfo awo kan wa menko ba bia tutumirika Brika tente anaso obi bi ode uko bi ode uduru eye Jubilee Hospital as famitra he ya na meba san se honom eye awo free obewo afa ho afa oba enkoye se o ma me no aka baabi dabi papa na dabi o papa so adwene wo no wabewu ma me no anase oba no bia wonom afirimu dabi ye ntibi wo honom ye honom de oba obewo afa ho afa oba ti apemfo montie na sopamu na emwamo na sanso na mepacho oba wafa afuru no pese hu akora na oda yafunu nu no se oye oba so oye bema wotesen ni nyina no so omoye ntaafo na ni nyina no mepacho fa ekodan Jubilee Hospital obetwa scan no na wahunu de ekoso ewo yafunu no enso emu ama no makonkan jonso ya mepacho enye obi jonso na sabi opija ntra hwewiem tu awia saa fe ne sini nyina de kire awia no anya odai yey jonso ya nya ya reboni enti ano so nyina no yemfa kodan Jubilee Hospital no mo hwe ema wo abedwaku a saa abedwaku no wonum tufo kyerɛkyerɛw ɛfa ayapomden ɛho sɛ de be yankofa yade bia ɛma ho wo ani yade bia nso a Jubilee Hospital and I was the konom so tima hwe e de amount diabetes hypertension ne nyina no yesina traye enso ya hwe ya dafiada ene da ye nyanto bo se hwe ya de ni mu pa ne mum e da ne pa ho bia da ofo bia so betimi abanua ne bia bedu ya so e bia no e ho te kai ne se ne so efa ema me ye wo apomdensi achiba health insurance ye adwuma gidigidi enso ye na kache a ye toto na se kora ti no bia wose ye de ma akwa ya de bia wose ye hwe akwa ye health insurance no be di adanse enso e de amount pacho wodi wani kyerɛ mu wo free eye aboabo ekɔ oda eye onsa nifa eso ewo Amantara bridge no eso no ma sanso na wo free oda na wo ba aboabo a eye onsa benkum so ewo Amantara bridge no so no ma me pacho ani de no obuo kwa so frɛ mpanyifo ene no mo nkomoje nkyerɛ mu kase no ewo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 eno eye Jubilee Hospital ko na ho ye wa yare safie mapa okwa obenya yare hwe eno achi Alhaji Hankuri Enterprise Alhaji Hankuri Enterprise me kan cho se afena hia na se afena so ahia se dia oh my goodness I was so twa wanum ohun wanum to so kama zebana zizi na honto didi na honto enu nti wase provisions no wodne nyina bi di abano ma ehia di bedi bronya ne nyina emo anwa miloni bi nie sugar ni bi nie sobolotin ho milk ho oh boboko biscuit ho ede na wope enkura no ma mi odende ni nyina no wakofa bi di aba wo chese brana beju de na bronya wo so efa surprise wadofo so ahuma ne omantimi enko nkan e man kwa no begegina hona no saa enkokwa esa omuhia na no maso wono enye ai chade etuba chade a no akọ eye Alhaji Hankuri Enterprise wo na wono so etimi enso aboa kama no ama no mani nyina bi ne boafo pa watete so na wo eye Opportunity Bank and South Brem Rural Bank no wono mfimfini ewo achim odan tudu achim odan Opportunity Bank and South Brem Rural Bank no wono mfimfini eno ono no ehye enti oyeso obetimi afre no wose nuoma oni di nkita ho na nkomo no SPC ta ono obetimi de gusiam de atoa wo 0245 447138 0245 447138 Alhaji Hankuri
enterprise kona kwajo nioma na Ochiman Development Association se men kan kire wo se ye nyina ye kekan nsase nkakra so woye kwantuni no abesua eye Ochiman mu ha ana se woye kromani ye nyina kakra bia nsua ye nyina kan nsase na ye nhwe se yebetimi enso abo futuo bi di ato no mu a yebetimi enso di aboa enkuro ahodo e wo Ochiman mu ha no mo ama Ochiman afa ne ntoma pa enso afira enu nti de di kan kura no ansa do beka kuo no ho no gise wobetua wo 10 Ghana cedis no eye registration fee no wobetua e wo Ahenkan 93.3 FM fidium ya na afi no ebosomi bia so obomoden e de eye wo 10 cedis no enso de aba eno ena eye sika 10 cedis bosomi bia na de aba ne de abo eye foto no enso de ato am no matimi akonkan tie no na koba se krobi ehia putunyuma na ya yibi ne de akoso masene na atimi aboa wei eya de betumi aboa ma ogya udin e de ato de ama nchirima na aye nkaye enso e de ama wankasa na me pato beso do eka hu bia wa chichira na bencheye de obeye ni efre 0594 467 029 0594 467 029 now ne mpanyfo enso emmon komo na omo nkyere okwan befa so a obetimi do ho abeka eye ekoyi enso eho Ochiman Development Association ye nhwe mane se da Ochiman tiase na Ahenkan 93.3 FM siwa wonim dada se ye dikan enu nti afini hia se ya yenkoa se bi enjoy da bi ye tre yenkraba time ni ye hwe se ye de ani gie e de beba ye de nkabom e de beba na timi abo ma no matimi akonkan ti afiwe no se ni adwumade ni hye se bi etie Nyankopon eye adoma eye 24 December 2022 no wo aboabo sakasaka park ampaye ebedwa sanse ye de eye agudie eno eye borbo dwumadie e baba hyehyɛ so ho no ma kyese enya agoro wei borbo we no ha do enkronkro ahodo emrante amuwo mu maye crowd samba sam mode mo hye eye akanse mu no me pa cho akonya ho momra no ma peke mo forms teams ahodo wo nkronkro ahodo a ewo yempatam ya no nyina na yeto yansa afre mo bra na ba peke forms na fa ho ehye eye akanse mu sanse akanse no akyede bebre na ebefiri mu enso ede aba na fiti sabe ya awotenkai boy kosi eye 21st December 2022 se wa me pick forms apa ho ti fisabre ya kopem 21st December 2022 awasa utimba na ba pick forms na so register utim no na mo so mutim nya akonya ebesi akan ni bi we eye ball bo akansie eye bekoso ewo achema boabo sakasaka park enya agrampa ye bedwa na Nyankopon ya adom ye si akan no awie a adechi ane adwodwo ye ho kama adechi biemu a eno eye 26 December 2022 Boxing Day no ampaye bedwa no se no Ahenkan 3.3 FM ene sabio eye nyanka ne awisia a wonom ewo ye mpatam ya no nyina beka bom ewo eye atema bobo de backgrounds wo na afi no yeso yetimi a kire ye ni sode anase bi kaka yeso ye wo ne de a kire mofra no so ahu ye beto ye nsa na djuma hodo bebre ne bekoso a kire bebre ene de be ma mofra no ama no ayefe ye pese de sede enso se wonom so afunu mu emma sanse wonom sabio ebia na na jani ho na nani ho ono nko obeye den osu sebro nyan hwan kamba pa wa ko beton tade bia mame ko be no anuane manya bia di eno na Ahenkan FM ya fa tro ho so se ye pese ye se de be ya wonom be fi sabio wonom awofo kora o magya wonom ho no mo na enkoye mroso bebere si wahu enkoye su na mumani gye befrem eti we no dwumadie we no ye pese ye ne eye aboafo kabom na ye de esom se de be betumi abo tu pese odo ho enso ebeka ye ho anase wode ontoma bebo ye dia no ampacho de obere ne frem panyu 0244 29 0093 0244 29 0093 ana 0554 171 398 kafra mama sisu biem 0554 171 393 0554 171 393 na fe oni empanyfo so emon komo Ahenkan yo Ahenkan
93.3 FM the best in the east amansaya diatum asom pempem ene tie dwumadi ahodo ekoso kasafidie so fitina watwene mu ene na watwene wie yen mu don hwere ene mre bia dwumadi bia ekoso bia no asom pempem etie no ntifrase na ne yandi edwa uye dwadini me pato adwaton de no fa beda Ahenkan 93.3 FM ne fa ntom fam nya hu dede efama atofo ene atufo ba betu aguso wabla enso to sanso so ena enei wudi dwumadi biara ye nhyiamudie dwumadi wonse no sesi wonya nipa no anim ye aguase abadinto eyiyo awalegie afahye ni nyina no dwumadi de edom ena eye tikachira Ahenkan 93.3 FM no onto no nsa emfre dom emfama dom beba abuso ama dwumadi no ayekrabehwe sanso so na nei wabie school opadi suafo fada Ahenkan 93.3 FM afes wabie company bi upadwayefo Ahenkan 93.3 FM dwumadi biara wudie na pese asom pempem eti eni pempem ehunu tu ho anamon Ahenkan 93.3 FM na wo se wo de dan ye ne me patcho frem panyufo 0244 29 0093 0244 29 0093 bro nyanso ne yawura mu ntino package no F se abetie fofole fofo yanko yanim ewo ensem foforo emu. That's right them na executive director the Man Africa Center for Parliamentary Affairs eno doctor Rashid Drama na wode atudwa editudwa echiremu se emrase bedwafia nkasa no sisiam no kase omdwumadi omudie no odwene ho a wonte ase wose won kwate omse amopese wonum ehwe na omutu osoafo risk asem totoye eso anase emrase bedwafo bu a obabubo omudie ompese omutu omase atise banche no na omyi omufro omudibre eso na okiremu se sa tumi no obetimi akase emrase bedwafo mu ni sa tumi no se omrase bedwadi bi gide dwumadi wose chenchena ate bese yini free so wose sa dwuma be na mbese mu yi mu nkasa krampo na video mu anuma mote no dwumadi ade ahye mu binsa samna se bedwafo kra no omutimi bumla no faso ebi mutimi tu kwa no makotena krofo aman so no omo egentia honum no mudi emrase bedwafie kunya no ewo honum nanso so mutimi krampo ngika no mansia ni enyi safo we mfim na se bedwafie sanso mabumla no so na obi a ono aban no ayi ni se wo moa no wo se chenchena chembese mikoyi ni firi ho obusa o se eya ma me sara adwasafo do me kwa benyamra se bedwani onaso ntem na se bedwafie ho yei nanso mra se bedwafie no hyehyeye mu a ekama me betima kase wa bumra no so nanso oda so tewo eno wasam de mompe na monka na wose eno krante nkwadai wa abra ye di dwuma wo mrase badwafie na aban no edan na konwomabo sika mu ntoto adwumadi afimpinu ne adwonum yansa de no 2023 budget no na mrase badwafo no bi mu afa yi ewemuhyan pa adaya ekohwe Ghana Black Stars match ewo kata no makotena obo samambo ye na yeso ya kenka budget wa nenti eno ekomadwuma no ho ana obusa odi sa mrase badwafo no ade na omode mu ntimi enche wonom aso esanse wo mo so dwumadi omudie no enye wonom na ompesu asofo so ma wonom ompesu asofo aso mo so omkohwe bo kata na mmom omso omkom mrase badwafie na nhihye mapai beboa ama omo enwato wom no omnkodi so na so die ne yehuni na wose we nyina ye nneoma ahodo a wose mrase badwafo na gasa de omo nan sifom na omo hwe na nkofo bu omo twe omo aso na mmom enye mrase badwani bi a anase wosoafo bi a aban na ayi no so wo moa no ana mbetum ni tan nyina de asi no chenchena ache ye bese ye tu ase se banchi ose no de wono omo enya adwe da biara eda yentie doctor Rashid Drama ne semodi tu dwa no. How do you go and watch the World Cup? How do you absent yourself in Parliament at a time when, the national budget is being debated? The budget that, as Dr. Santi said, will determine whether our children will get to go to school or not, whether you and I will get healthcare or not. And they don't care because I guess perhaps maybe whether there's a budget or not, their lives will not be affected. Look, there are so many issues that are wrong with the way things are being run in our Parliament. Absenteeism. We saw what happened to Honorable Adwasafo. We saw what happened when the matter was referred to the Privileges Committee. Our Parliament doesn't have the guts, doesn't have the balls to remove any MP. Our Parliament doesn't have the balls to remove any minister. The earlier we go back to the drawing board and look at our constitution, the better. Eti wey Executive Director the Man Africa Center for Parliamentary Affairs, Dr. Rashid Drama ena de shimama oten nkano na wamana so wono ma no de tudwo kire mu sai wono de okache Ghana fo prenye premfa
wonu de ne gidie mu ni sabi ne nim die mu ni amamra na sɛ de osimi nim fa no enya de sɛ mra hyebegafo betimi enso ayi osoafo bi adi esan si wonum kra nhemu no nafo a wɔso mo hwɛ no mo de pass mi fa masibre no apa wo dadaada na so mo da so te wonu ma do mo sa ede na mo sa ye no kokwasa sa edi san hye no pa de o se Ghana amamra no ono onyi ni sɛ betumi enso amomo kwan so munyi osoafo bi adi. The framers of our constitution, I think, were very brave, and they made a lot of wrong assumptions that perhaps we are going to be dealing with people who will take the word and the spirit of whatever is written in the constitution seriously. We see excessive partisanship to the extent that, look, I think our constitution, some of the provisions would have to be written perhaps in mathematical formulas. 1 + 1 = 2, so that nobody would come and confuse anybody with any legal language, with any debate, and with any grammar, and so on. Censure motion, 14 days, the Constitution says. And these are the guarantors of our Constitution. They are in violation of the Constitution, and they think that there's nothing wrong. Ghana, the Shimama Way, Executive Director, the Man Africa Center for Parliamentary Affairs, Dr. Rashid Drama. Ana de shimama wate aye nenka enso eno afi amanfo adwen kire ba komienu miensa ne ensole so na agudie ma konfo no mra no mo mekom fa commentary mu ehwam de mu ohye emfa emesomo we Brazil ne aye South Korea South Korea fo chinchonchefo ne echom brim mo no won ma mo na ama yanko no ka esi aka ye ne yekro ka sam nka Ghana na ebebo areho na teacher Kwadwo we teacher Kwadwo we teacher constitution hwe mo ase ana odi aban we chem se Ghana fo de mu hia ne se mbanya ntobase ama aban wate na dan gwagwa ne MPP aban wone mapa ne mom ya abotre na wose munyade ma wone mo eno masaba sisi ndada mu biem munya ntobase wachia onabo Mavis nkansa buadu ana afe owura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia the Vice President yate ya chioma mawai Crespo fufu ena onso de aba so kire mu se edon keto amna Hyebegafie no won be so mo ye dom betimi bia se de be ya ban o mama na ye unpopular an be so mo se de gu nanimu ase kekede kire Ghana fo na so emfa da biara da se Yakopon te ase Evans eni tutuka wo boase wo se enakwasem no mama ye den pa na so no de wo mu ni se Ghana ye sanso be gian na mo so ebiem de hia ni gidie na wo se yenya ena ono so ede aba owie ye no keke kaswa ono so de ne de enso ede baye ana wotre mu say wo say NDC aban no ye mo tena opposition enfie pole aduanan enso 47 years esenso muni no mapa bia de my konko Ghana kaswa keke America town kenke house ye mo bi into opposition sa 47 years yate master planner junior kentamposo ni o ana wotre mu say MPP aban no ana na dan kwa kufa de tio manim kan Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia bona chidom no omo ne mapa bebere de magana mama Ghana sanso asindada mu biem eya abotre ntoboase ene gidie na Ghana ewose nyade ma wone mo watia onabo akosua menu deputy CEO National Youth Authority yate fantastic Wilberforce ne de aba sahwi asanwene so na ode abai wose wotie de knofuri ata ene Dr. Anderson eka ye no omusi mfie du krampo no enso wono mo mutimi fan sovo oman na adwuma oman no hihye no anaso oman ne hawo no anu wie saa no mo kan mfie du omutimi fan sovo Ghana problems no hai ose ni agego ho busuafo edoso pa manfo gusu a wono de ba momfa nkyɛn bre ene ne de adwuma nti wahu bre na so ba akofo kunya ne de nya ba akofo de an ti ba akofo ntra so nche we amansen kunya ti yanko aboafo no ama safowa atwe aka the interesting lady na maame pokuya enche edin no yesisem ne de beba ye de be tale ni sei kwame